I'm coming. Once or so. I'm probably so more. Menya kwala nti me bia na me hu adekoro. Dia tie ne sempanyi si do no to edi gina twono no ano. Pia. Edi agoro nye ne. Akwasem. We nye de edika ya wugina ma ye bi ya ma me. Ena we so nye de edika ya me so menye ehwe ma wo. Ma so magina ma ye bibia ma wo. Meti ase pa. Na se ye gie hu di enti no manfa danse ne bi kura nka ho. Emfa hwe ma. Asase ne sika na me de ama wo no. Wadaworo ma me serewo. Giginam na ye bibia ma me. Ampa ben. Die nka wo kan die nka no ano. Na so mpanyin si adanse enti na se bi mpredi ase kum so nkonsu a ne ehu ahwe. Ahwe baka se tefreba. Nso ne so nkonsu. Me so eya asase ho asem ne ye kan. Die toso bi onso eska. Mpanyin se bi mpredi ase sika denti no da se ne kan a no ata friends an se sika hihye. Mpanyin si nipa na mpredi sika na eho. Sika ho asem die me so ampa be. Tie ne se sika so ntimi na omienu ntem. Yeni baby ayi free. Enem ni nipa ko a me di sika ya ma no. Se mpo wo si wadi kura na mintimi nya owe. Oh, didie mi ni ni sa. Ya. Eni esa me bai. Kodua o. O se ya me to asase so da ma ni. So nko no so o. Na nso na mgidi ya wo ye ntem mesrew. Je. Enti makodua e me kamera. Ahonya. Die hia ne se. Wo bakwa akwa asase no ho asem de ama me. Na de besi bia wo masutire. Wadawroma mesrew. Tiawa. Yo, odie ampa ben. Ya yo. Me se me ka se me jiwa chinyi bibra me se de ositie. Me ka ma de ache a wonya ka se wo impedance ni bia impedance ni. Na me so me hye obo se. Me so me di me huni. Ama se de be ya. Gidie wonya omu no. Se bi mpredi asa. Wonya Manimu hu ase. Me ba no we. Encho beba. Oba ma ma chia me na me hu na che. Mo ye be ni sa. Me se wadawroma. Na de besi bia so ma me. Mo me se wa ne ma me nhwe na me mfa nto dem na me. Na me de asemasi o. Asembe ya. Ma makoji entunkun so hina mienu abesi wo. Sa. Ai. Nti wadawroma o wie bibia abra. Ene e beti enti no. Asa agro. E beti. Asem kan. Oh, no one man fan to me nya fa. Oh, pakoto. Media, I don't be feel me juma one corner. So the natural and you fear, and I me do it. Na no fema ni fear me ko edo nso nya papa na obekwa ko kemia. Na wo ma ya nyina ba obi e prapra na nko wo tifi. Ezo mbe so ba ko prapra ma papa. Uri atwa no. Oka atwa no sa. Atwa no sa wate. Mi yonko me nsa abrampa. Papa. Me na twetwe nkomo. Ama sa sina wa siri aka bibia wi. Me nua ba ya Bodom. Me nua ya adwonkro. Akasika aboma makoto kokofu am de koma wo. Se de be ya oso am so omso benye bibia ye de edi. Oh no shram. Papa ya dio. Na de wo muni. Me nsa abrampa se okura ba bi asase no so ni mo. O se ebile bi se o hia wo so ko fa nu ye o se. Papa. Ampa. Minim se opanyini da me ho no se yo minim. Ti de mepene se wo bokọ no ho. Na okoyi na sutire se me se bra. Ni wo ma oda na nka wo ne nkohwe. Pacho okwanya abotire famu nyina pese ye danse mintimi nto ade fo mani nua ba ekokokokwa eta beda ya so adawroma na monkwa na afo apuye atoye ewo kokko onim na monhwe hu se eye na afi okohwe ni nyina na hu se ya na yesu afa ekira hwe se asembie ni hu na afi ya da kwhye wo monsa wate Papa Edi imagine ose enemy so am na muni hanum de na nso meda wasi de agya bia be edi abo na busua no eno na wuye sabi ofase de ye ni ofase ho agro debi edi se de wasi adwene omo ho no na enne wo be ma siwe ase omo afunu no papa na no me nshira wo lebi sorry me nshira wo na acha ono oba enipa ho ahomete enya de ye ni ye nyina na wakaye enya nipa ye ni ye nyina na wota ankaye tie ni ye enye nipa ye yi wo mu ye nyina ne kaye ekina bi na boni ye bi akofiri ba bi aba enkogina wo yesu nkogina ba bi nkoka se na ka papa kura betimi di ahwe ye nso de hwe mo okaya fasida mo do mankoma wankaya oye wo fomu die Na so papa twa se wo kai nso tie de meka kire wo no se mfom so ni wo papa ni ho ne mpokura me mpre hwe papa ye nwaka twa wo ba bi
enya ye die fifire be ye bia no de sane sansuo sa be hye anam enipa bi won kaye enipa bi ni nkaye ti de besie bia no de wo firi wakoma pam ye ye no fa ho aseda ma odoma nkoma Papa mate asi buru wonu oba ntina ma wona mi yi wa fitere no aseda nko a waya ade waye nyame so ade ananu mo nhira no nhye wa nan mu asi buru omo nhwe wa ye mu yie hu na da che mu ye den ma ye nya omo mokwan ento de kwan ni ma ye papa waya ade me wo ha ba akoso be pese mu yi ma no ne enura nkwa no ha na ye na kwai de nkwai na aduane edi enye nkwai ho na ye sa nkwa na me ana me ara ye eno de ejina ma wo fia ye mu sira de wa wi ade ya wo na ye no nkwa no ai anura nkwa na edidi fufu wo na ye obrepo akofre ma na mo na na se ma me enura nkwa maka me yere nkwa ni ete kakaba apa pesa wada ma de kai no ewi ya wotu ma me kasi Wadi Amasi Wadi asa brain na oda so da ho ya o sorry ma ho ya na wan fara sa do da su da ada won ta fara Papa, bema be ko wo. no abrevia asi. Ai. We die sheda nyanko mu bia. Na kwasem se de kan bo abaso. Se sisi de be hu se woni aka krum ha. Ai. Efribri bia me no transi a me ka se mo ninka ha. Na kakra bia me kokwaye maba na mkototo ni maba no. Esi ba hu sense san abam. Esi de oni aka ha pa. Ya baso bo sa na ye. Nchi no nchi. Body ya de eno so to nchen a. Na hu se wa sha agru bi ase. Na udi agru bi a. Ai wo se manager ho pa. Manager ho. Amenti de wo kana si o. Onti ase ho. Me pese obeti ase sabre. Aha, on se empanyi o kasa bi se ye na empanyi tiru ne ho akuma. Empanyi tire ti se kwae bo wuro mi onye duantwa onya hometwa. Nti ye empanyimfo no enioma ye hu ni nioma egu etirim no. Enya asem ketwa. Papa asma o ken de wa mama yira kura me. Wa so na aka tweme branka ne na menti ase. De tie ne se agro na wudie na mesi ya me fe no. Akwasi enya me nkwampo na se bi agro ne me fe. Na myonko ampa ben. Ono so se na ne gi agro ho pa. Enyom na akwasi moto no. Ye menim yonko ampa ben. Ye sadwum no kra kakra e wo akire. Papa, menti wasi o. Kopim se wonya nti ase ahu. Ha ho ebrapam no. Obati de mpese mu kire nyina. Na de tie ne se de menim yonko ampa ben. Ese enyom na woto no. Ye de. Na ye se bi kra kakra wo akire. Na agro na mudie no. Ye fe. Ni ani age agro ho no. Akwasi bodi misra wa ensa agro no. Empanyi si woni makom nim twa ho emfamfum pa na no watan. Misra wo me ba no woni mu de. Ensa agro no. Di agro ni ye na 7 producer. Wo sa agro na emmoa wo na beboa me.
Mr. Pa. Papa, wakasa mati. Wakasa mati. So would you know quite right? Be a no who dear, what's a mere patch? Senso, copos a senso. Yantah Masia, a brace no. Metro me, remember from. Is there a fancy me will soon a brace no. My bank can even much more than can you. Your friend say, and none a woman, and none a woman is Tina. Minty was seeing Papa, but your Bibio, me, Mawana. Oh, Bibian, a year, and I may have since you, as we be a son who said, I wouldn't see a good command. Omonim no man yen we asia gina no ko fa so de bia aba omo so a wan we ya matweme ho sanso wan fa ni di amame no ogum ni mate so atunene yo echa sadi yi na yeja osi ni o empanyisi asopawe encheri asem eti osi agro wudie no ono di wehunu ni fenso ni mum sa agro no ebeda ene ose o mo wiata ebisu ase sanse mpanyifo si agro ede no ene o wiata esu ase ma agro ni enwie peyo sa agro no beda ose o mabodi ebefie na obe amamremu amanie mpanyisi se wudi aboa no ahofeti bibira opro ewo wonsem sabi on saka be men hwe na de ose mu ye no munye ende sa oye wa adwen se ko huri ata esi primu a obesi esi girin papa enu asem ni minu aba de papa de ka message fa chem nya bo apaye se bia ma sheda se me de be ma ne be jinja na me fa ne mafie eye manim sem se twa se me ma ne be fie no be ya mamre ne amane se ne wo kan na so no ana twetwe ne na se kakra se na ho boa no enyam so ye ti wo de message se animu ye mama me hu se ye wasem hia na wonim pefe de ekoso ne de me gina ne so na de omoye bi omaye ne ntem na wona ebusua aba beka ensem bia ewo yo echanye na papa de chance ni o na de me so meka tiwa ne se enmunyam hye a also de hye no nam sa kwan no so na hye enmunyam amantwe de enya de pa o empanyinsi inkunti enema buru a odwade so kotwea so woma infitin yoda so kotwea beto na ebro nemum so obefia ada so kotwea beto no empo adoto a wonwure mu no ebeje wa brebi nkan hye enmunyam na fie boko na na madaroma fie ya sumdwe ja penfo se me yana maye ene manyanye na eden ene na so intino bebi otonfo no nani abre a wo bɔ ho pampan no na kyese ho nso ye den o hia no so sebi menyo ho kremu ana menu nyina afri wonim me so misro ne me pese utimi ka bibi kyerɛ me ene bɔ me fapem mame ho mabra bɔ ni so de misro ene me pese ka bibi kyerɛ me onse nkomo eminu wedi a yihia nso no ka bibi kyerɛ me Kofi ate ye ai onse me yoba so de yeden ya obeware ana mpempen so amadri ma ware kwan so ana masisi nti asam no so de ode bo me ache na ma dwene ho ka bibi kyerɛ me wan dwene ho akabenezercomedy ye na no way ebei mene o madan be ma wale fo oh ene tomuto wey ai wani ka oh ware bonkomo o so nkomo ende mitimi abusa wasa bisa me na kwaye mu ho na dwuma be pa na we kwaye mu ho de o ka no kra ba ko kwa dwuma unsa brante bia se wusti so a de wo se ma wani kon aye dwuma sam ene ye obibia ti se me am to wa me kase enya num bia minni kura de me am kokofuo de eno da nchen enya obia de a me sawo aye friend say ankafu
So, and I feel so. They say media were the one come. Sebi, they say no me be warrior you one day. A damn beam na no water. Madame die. Oh, yes, my boy me see. What you say? Madame die. Now gremmy. I knew be a crown and say Sebi. O kasa woni me na dan ba kun crown na be da ba kuma. Me sma da ba kuma. Say wo. Matias. Timi so. Ka wa kuma tuye. Me tete me how. Mama se me be how wa. Didi. When come to. Me dem fa wa no be fa me ho na enkodru se oba be hu abusuafo na be ye me ho ade no na ade mbe kwa kotene fi na akoda ne nsem bebre ani atete ani moya Debbie ene ne e ade a wo mpe na ade a wo pe de o som o fa no wa ye ye se be se do sitie ai na me na no ma dawro ma o ma do me de ante se ya ve me ho me krokro me so mu se kusia Kofiata. Oi. Kofiata. Oi. Kofiata. Makwala no. Oi. Mabodi se. Emprensa. Embe fame nkotete mi. Debida. E mama ni nkoye me ya. Misrew. Wo so anamo ayetu. Enye wadwen so obesesa wadwen. Minkebe mi yapa. Why? Se wo ko kwaye mache. Emrante bebre gukum ha. Obi amba mekan. Ono ba be kan ba jata. Ana make no. On say science so obi ho a won ne be nante be na afa edi. Na afa obe ya ade ni. Eno na ade ha me. Me awale jaye, me mpese bi beti makwam da. Ne se wusuru. Me suru. Ene ya ade pa. No. Why? I go here. Amen. Hey. What do you want behind my family? I want to make a nice simple free more film. Some so be anything. You don't do it. Not maybe Papa Crasso or never feel or really feel. Has some pain. That's a woman about the vampire. Only what your pussy here. I don't know to be a family. Are they young or something? Which means I do become Papa. Na hon wudi mi ka ba bi echi. Boy. Chama mi bi so asem. O papa. Oni say me no kita mo di ya. Ah woni pa. Ada papa woni. Na so ba we ni susu say oni. Ize oba ni be ma de ye den ye yonko. Onim ususu se na chese besi ne o papa musa me no mi no enkofa no ho hwe na ye mi wonwo ya se obi yi na ni ti se de o mu hu e na kire pani eye hye pani ye o mo bo apa ti pani se pani due matemanti ono wonim pa wonim no kure pefe e so nkosi se wo beba sie na nima be yi wanim sese ni obe petra ni be papa ka de e damba wanim na ambete odoma nkoma sem de sha ase every day di karo be kam sem nyina be sim why no what say de wanim ho hwe na de menwa mo meme na so mo ni pa ntini cheze obi yi na ni ti se de bibia nkoso bi na omo mi sa hwe susu na se so wadan fo no eti anya de wodo aso ye pani ba be wie nanim mi wo ho wi ase ma fe obi nsia papa ya ba ha yi de de an kra no so ni fie ntino me me hwehwe ne de no ye nanim enkosi da be body enkosi da be na beteta popim sem papa be ba ho na so so aba e body o sa wan kasa wa yi aba asem bi safo ya ne bia asem bi pon o se wa ubusa sentime papa ni e feri you e feri so wo de won feri na me feri wati
Essence ni kwa say ye twen ye mpanimfo mienu ne ye ya adu. Eso da asem beba ho no. Ma no twitwimi na so. Boni nkwa chiche so nya dan da asem beba ho. Sa da na bo so bi ani manamo aye de ye tu. Na na yi no bi ayi ne. Eti samre na ho nya ma asem na de. Eni ti body din hyehyeye nko na wodi gu akwan ma to senne. Sa hyehyeye ni wie mu de wasa wo bebe me papa mu anim. Yenhwe ne yenye bibi wansana. Ebedru me biafo se, me na bia meyi mu ana sese. Ebi asamre no so na me so ma ho odin intimi. Ti me srew, why? Kakra bi, de di mu ne se gya no efi na kwam so me de me bana ma. Enye bibi a chief bia. Waka kakra ye. Echen ya na nyese me ti anaze maso nti asem na ya wo kanu. Na me mpene se meto akoso aka na me ye hyehyeye na me ye ntutuye aka America bi echa me nim dia me ye o me nim obi o se aka America bi America bi na ni ba ho so be ma no wi e ma ne ye kunetiri mu why kunetiri mu wusu na obi nyam Ore wo asempa da wo. Ebi oninti no udi obi asem obi susu me na. Na se fatu ho susu nti na de ono da afia se ne wra ho. E chade asem na okay. Hwe. Akaka krebi me ho ane se bi kra na nya me kra na akaka krebi ama me akaka krebi so ene ma na se wa top be se go ba foforo de eno so me de na de wano na fa me ho sa fa wa dwene susu atimpa fa wa no e ka obeya ye ne ntemu ye ne ntem o power ya se to akontem no dia anka wan babe but wait na uja opa ani ayi uja wait you attention na you na ekufom you are unkonto nyina na ekufom ankrofo achi ya bodom ye de wini wo ma awe anadi ube ye yi a eno mu ogu wedu ani so achi akronkro muso na ono ma ana mudie na mudie na betua ne ka na no muntua ne ka pa ana betua ne ka ma ya bodom mancha abuda mpa na dia no kasa tenten ni kwaso yi anya oyanko ampa aben waye de biem kai kono kofe ni fufu a wedio ana mo okronkro mu chicha twitwie ni akranti na ene watwa ni se pem ya awuchi wa ban kwai ene okronkro mu chicha ya mu ade ni wati ncha se ya enyo anu anka mnim chacha akranti eji ni ya mu ade agete mi nwa ampa aben ene otwimi di akranti ya mu ade na me koye me me ma wage na me heni ni nwa yi be fra me obefra me otwa no asankwai otwa hanani ni kontomo ekuma kaje bio ya boda wo ha dreama wo mitio ya me wa da bi nti wa nka sa wo nim se wo ha dwen sade na wo ye ne ya enye unia be ma no ekwa a wo ne fa so tie enye ya se bi prejudice so ko na unia be ma wo didi a ye kan say unia ba ekom de me eti wo se be to ampa bia dua ni ma wo yi sa to atwene anase wo ma be kwa didi ampa bia fie amna pam wo ampa be nya sa ampa bia meni no pa me yonko nya sa ya ne koda kira me yonko amen kira no Suban men cha buda ampa cha oni ampa bia nyina mo adwene ye pe eti che ma men kan teda che wuti wanu che unia champo ma wa ba na che wudi on foda no say etama eya ni bra mi ni di etama afiti na anu awura ni tanu adi abeti wo yesa wo mfomo yesu okaso onye e wo yesa anso a minyi ni santo ntwe mi dia ba mi moja no butiri mo ode ebia ne di mi hunu ye unia wedidi na anu aba minua bra mi ni di ahwa akura eche fa cha yu abi eku bra o fa cha yu abi eku ba we twabi adi atunu minua bra beje anya sa na ka makache mami no nyira ntu eche kire ni di uni mchama na majeje no ina majeje ampa abe wache we cha ni nkonto wa shoma kia na niwa na platform na ne chichi acha ayi control mfi
Ati eno meheme. Keno ti achi akoba kacha. Ah ya Bodom. Wa bi that wogu. Wa bi that wogu. Yantah boase. Me tu fo ni tete ba akopɛ. Aha ya kwantimfi. Ya, se de osinu nua be manete. Ene wo ba no e kan se wo ma no etie no. Ya, enye fe. Nya akomatoyem. Na de odwuma se oba apanyini. Na kasa jejejejeje ene nyoma ensem fata akrodi obi anse. Ya Bodom ha adwen. Ya, misro ache mui. Sabibu nyina de. Sisa. Na prasundwe ma ofie. Why? Udo wa kan ma ti ampa be. We na didi dodua. Apoto yu achechi eni. We di ma echecho diyam tira. Na se de wo ka. Na se de otia na otia. Odidi a me ti obom che kukuru. Me na wudi matamu yi. Ya na pe. Se yankyire achichidie ntwani ti. Yentutu mfa nyankwan a. Na za akokɔ ho asema hwemyam. No. Sa yanko no. Enti me no wa fa sa akonya su di matam. Ah, kira me yanko na me kiro su ba sa na su didi. Na se futu no wa mfa. Sa na didi yamma. Sa wu didi wa. Ya. Wu didi en se so ni honam. Didi fa pa honam. Anka me yo bi o didi me su obom che kukuru kana honam. Je to. Sa me mai wanu me didi o se fe honam. Sa ya honam. Sa honam. Ya bibi se wani ase. Wona bibi se wani ase. Wona no se na bibi se wani ase. What? Hey. We no see na bibi shira wonni no see na bibi shira ni asie. Ye nyina be nya ho abotre me ne ampa be bekasa wo ho. Aba hwe. Me de nantie ya Bodom nantie nko a ne kume. De ntia brebia ya na menya na nka brebia otwakuro hu hia. O de to so.